It is all life we so now wabamu abu. So all life we so now adwendwen bi niam bi twun se akira. Minam Kristo asem so be Kenya wadwen. Ze ba bia wo do ho akohye no. Wo san wachi a enya de so benya nkwa. Wo san wachi a odwumadi ahye agu. Wo san wachi a Kristo nani nso. Ishanka Kristo denda. Mesi di Yesu Kristo achi na sunu onukure nkosi awieye. Na enumu ana benya ketuapa ewo Kristo nkyai. Yesu Kristo baaye no obo asempa no dawuro akire adasame nyina. Isanse woyetumi hodenfo no ye abodie wuranti. Eniema ebesi daachi. Eniema ebeba. Ene de twase esie. Ene Kristofo eniema ebetotue nyina no. Oka ho asem de kire. Njohwe twonsem no a ensem a ura Yesu Kristo na mon konkro so ka ye nyina no bebre asisi ebi guso a esie ebi nso ewo ye nemu a ebesie nte wani asuafo ni hia no wode asem bi kire wo aha ye salvation our dwumadie enkwade afie na awo no Ghana time 8 p.m. bia live we so obetima join here 24/7 near Chikristo asem o kan se me de kire Matthew chapter 24 verse number 9. You can start to open your Bible to Matthew chapter 24 verse number 9. We eye ensem bia Yesu Kristo obekọ anase eduru bebe no oni afiafo ni hia no wade awiemu nsam e kire minu mienu se enema bi besisi Kristofo yasetena ene abrabom enam na asem a yafanti ma yenti eho asem. Matthew chapter 24 verse number 9 to 14. Let's hear the word of God. Was say ena wo beyemo ama ahohiahia na wakumu na medinti ama nyina betime na eno ena betu nipa bebree ntidua na wo beyi wo ho ama na watentan wo ho. Verse 11. Na adifo atrofo bebree besore na wabedada nipa bebree na enam se emumyo bedoso nti wormo dodo no ado anobejo na de obegina akodu awiye no ono ena obeje na nkwa. Verse 14. Na obeka ahenni no asempa ewo wiase nyina adi amama nyina adanse no ansana awiye no aba. We and someone ora Yesu Kristo ni dina insuranka Yeshua Mashia ode ekire yen agidifo ene Kristofo a yepe dankwa ede ama yekra. Onipa bia obeji Yesu Kristo din adibia no ti edi yensem a Yesu Kristo eka ede ato anase waka de akire. Let me read the English verse. Was it then you will be arrested and persecuted and killed. You will be hated all over the world because you are my followers. You will be arrested and persecuted and killed. You will be hated all over the world because you are my followers. Verse 10. And many will turn away from me and betray and hate each other. Many will turn away from me, Christ Jesus, and hate each other. And many false prophets will appear and will deceive many people. Verse 12. Sin will be rampant everywhere, and the love of many will grow cold. But the one who endures to the end will be saved. But the one who endures to the end will be saved.
And the good news about the kingdom will be preached throughout the whole world so that all nations will hear it and then the end will come. Hallelujah. Message amen o kan me to dey say di Yesu Kristo achi na so nukrum kusi awiye. Na wanya nkwaje. Na wanya danse. Na wanya ketuapa. Hwe nsam a ora Yesu Kristo enam nenum asam so eka. Was say then you will be arrested and persecuted. Sa kasa we ye kasa emu yedu. Ya Christ Jesus. E de kire yen akristofo ya ye di nachi a ye pe ehunkwagye. Sometimes ya na toda ebinom a ya be ye kristofo na se kristofo bebre. Edwen se kristosom eye fofofo. Ya na ebinom dwen se kristosom be di Yesu Kristo achi a eye so simple ase ubenyam ho ase ye nigye bi ebi fa na hoteso medofo enya hoteso enya hoteso se ye nkwagye an kasanti na oba kristosom a enafom was say you will be arrested ye bechemo ne persecute ye ka persecution a eye ahuhiahia kese a Yesu Kristo hye won kom de to wo se ebetoto akristofo binum bebre ebetoto akristofo de nkomoni ebetoto akristofo na eyade a ekoso ampa eye atiti bia titibirem Yesu Kristo hye sankom no ne penso no etoto asuafo ni binum ye penso ebuso etoto afoforo ye ka se ahuhiahia na se persecution a eye entity bi ana se abrabo bi ade bi a nipa bi Kristo asemunti ye de wo fam ye wa yayade ye wo kra na onipadua na yayade a wo mpe ebi ye maabo ebi ye fiase na ebi ye edemudie titifo ni hyehyɛ asane mane nyina bi Peter nom ne Paul nom ne Bartholomew nom ya yomu sabi wonte pay se yetimi twa asuafo no asomafo no ansa no bewuo no yetimi wai wo bi widie nyina a kyerɛ no yetimi de wo wai asrada pai wo bi mu yetimi de wo bi bopɔnkoto ne yɛtwe na ase na nenam nyina tete ne yɛkyi bi wa anwam because of so boy Yesu din. Hallelujah. Tio eno ne ne friend persecution eyade a ehu na ano odin na ye wo saa de a kire se Yesu no awudi na chi no obepa wo ne gidie ana afi so mo ye saa de no e de ye example de ma wo mo awu akiri se mo hunu de ye nkrofo wi enti wuni mu a opa emebodi ni bi na ye de saa mane wei ene saa wo ha wei tu akristofo so enye obi anti o Yesu Kristo ntia wase obeyimo ama hohiahia ahohiahia nebio na wo kwa asore na se wo to dwom na se obi ya ne de nya hohiahia o ndebedebe ye ka hohiahia wo makwa asore wi anchia me ana me nya yie wo ma ana asofo preach no wodi mi na preach eno na nya hohiahia fato baby ye ka hohiahia Peter no me asomafo no be nya ye bia we na afre na hohiahia nanso obi ane ne de ade bia da enam obi so ye de be yew na ebebu abam na ebe ye o se wo deny Christ Jesus bia no me fa na se eye persecution if say eye atete ade obi on ma Kristo ma owe kura no ye mpenasem asoro fi okura no ye mpenasem obi on mo a ne busua mu ye mpenasem. Hallelujah. Wasi obeyimu ama hohiahia Kristo asemunti
obi nya aduane mpo ni Kristo asɛm nti o yaka kire ababa obi sɛ sɛ wo so wobɛsom Kristo dia sɛ wo sɛ asɔre we na abɛkɔ dia sɛ wo so wobɛdi awurade akyi dia ɛne efiri na kromi nhwɛ obiew Kristo asɛm nti o sɛ wo sɛ abrabo we sɛ Kristo nti wonya basa dia ɛne ɛno ano no obi yɛ ɔba ebi kura ano a enka wonya adwuma bi kura yɛ yanka bɛboa ɛzo wonya bi ɛnyɛ ana wodi ne tie pempem na abrantie bi ahia no maame ho ɔfɛ te ase na me na wontena na yende ti me na ontwempena at least mehwew me ha adama wo me pa adwuma mo waye na wo hwe Kristo asɛm na wo hwe sɛnea owura no pɛse wo no kwa adwuma mo bebem na wo hwe wo Kristo som a woyɛ ɛne sɛ wo pɛse wo begu Kristo asɛm animti a na sɛ wo begu ho fi no ayɛ bɔne nti wotimi ka sɛ bra me de so wo be ha adama me wo de beto adwuma bɛboa me na sɛ saa options we anase based on conditions sɛ me de ho be ma wo de a ɛne afo adwuma fa osika ɛya ho hia kɛse wo be hyɛ dem so wo besu ɛkɔm bɛdew ɛnafo enti sɛ tronsam ka sɛ ahoyehia ɛbɛba Kristofo so a ɛyɛ abrabomu eniema bi ateti bi ɛsohwe bi so ya etowa ebe distractive ebe se wugidie hallelujah sa wo yehia no kura betimi afa wo yere side sa wo yehia no betimi afa wo ma side yare ebe house ebe ye ka ebe ya bayama ne te se niema eye na ebe distractive ni nyina nso mfiri ba bia o eye Satan ena ne nsa hyase a wo yes ani man said ye be ya ji a wabedi Yesu Kristo adie no wabambebu na wasan wachi edime ka sei ye wo Kristofo bebra omo de anigye ne gidie surunku bi ena hye wo mu Kristo sumase nanso enei ubi so mo se omo gina he a omo ntime nka ubi so mo se omo gidie no eda so wo Kristo omo ntime nka Kristo mama ene adofo no Yesu Kristo akiri die no enafom nanso menam Yesu Kristo asam so hye onkuran ade ahye wadwene no akoma mu se wo se yeni na chi nkosi awieye na se wutimi di Yesu Kristo achi emudiem akokodrom ene akoma pamu a enum be ye den amawde nanso wo daache enum be ye den amawde nanso awurade enyi nani hintaw enum be ye den amawde nanso wo nkwagye ewo Christ mu was it then you will be arrested because you follow Christ Jesus and enipa be no kura wo ka no kura ye ba betwa ho ahye sisi ana ye chewo sanso a ye wa yakayaka de asofo bebre achechefo bebre Kristo madodo no a wo de Nigeria hwede ekoso ebirimo ya asore ne atwaja atom ne ahye wo mu nyina hye Kristofo te se mponche bi a ye nyomo ne atwaja atom mu ahye wo mo sa yekum nipa was you will be persecuted and be killed was in ye kumu hallelujah you will be hated all over the world because you are my followers was if you are seeing na be time adentia if you say mo bedi mi asafurade machi eti o Kristo ni me wa hunu say the biggest enemy in our life wiase yes ye tamfo kese pa ewo ye dwumadi a ye die nyina mu wiase ta me enti nye wadwene da se woni wiase be fa damfo verse 1 John kan wase adofo munim se ne wo fa wiase adamfo no gina so Nyankopɔn tamfo ana yenkan Tron 7 kan ho asemo wiase adamfo fa ene woten Kristo
It is obi fa wiase adamfo a we Nyankopon tamfo. Wiase ne Nyankopon ani Kristo etwemanso. Di Nyankopon pen, di Kristo pen wiase mpe. Etu onipa bia oso obedi owura Yesu Kristo achi bia no, you are an enemy to the world. Wiase betaw. Hallelujah. That's the reason why here on say it may do level be say said ye opese will live life no. And now for no mandam no. Say omum peneswa number to be a jaw. A bra would do who make Christian no. On say we are for and as a time and for whom we would no. Woman no manam niran. A bien to be no nantibim. It's omum throw Mr. Ria. Good evening. A radiation man of God. Unto Bianca. Ufro bi kura so pemu a obeka che o se Nyankopon wo wura de so kwasore ma sofo ne mmoa. Enti Kristo manma ewiase awie birima ye wumi. Onipa bia wo pese wo de nyameso mpa etena sase wesu bia no ye betaw. So de nyameso mpa pa tena sase wesu a wo di Kristo so mpa pa tena sase wesu a wiase betaw. Enti moma ye nhya no so. Enu ntina menam Kristo asem so to gidi mode ensem we akiro se Yesu Kristo asem se yenni nachi wo nukurem obu on ma tan ya wiase beta ne nti no adana no kakra no akodi wiase achi serebe obenya aduane yedi serebe obenya baby di ne tiato e wiase nti o e wiase nti ene Kristo fo bebre en ede saa ayini saa fakwan bi so eniema ye Nyankopon achiwade no de obedi ene baby odi nti betunti no ode no akowurem e wiase nti na manya ne se nyeye ana manya ne se nyeye wadwene nkwaje de odu ho akowurem a wo ye bi eye bonsem adwuma no wadwene nkwaje daachi obekwai daachi obegina he. Hallelujah. Chonzam say e wiase ene nakono etwam na de oye de awurade pe no eno se nipa kro no ena obetena ho da. Enti we say you will be hated all over the world because you are my followers, and many will turn away from me and betray and hate each other. Tio was it because of say nipa benya tan e de ma Kristo for dodo nanti bebre besan won machi efra wradem bebre besai it make us say obi etu kwan free Ghana akodu abrochi mem we jai Kristo som na to an wo de ahye na adwere mu se abrochira me koidie eyesika na me kope ai sika na me kope yampa etu obi adi sikachi ama ne kane do ano wo ma Kristo ene na asem no ena atonzium obu o no ma me se o wa kwantium se de na ne Kristo somte ya pa no ene asesa e wa kwantium ho. When you go to Rome, do what the Romans do. No akeka brofo bisa enkwaje ho asem na me wo kan me nka ho ne masem enkwaje ho asem na me ka enti wo akwantuom a cheke wo kane Kristosom na hwedne etesai di obedi enti onso ode awurade asema to baby adu ti betunti onso ode awurade asema to baby dia wo be hyenti onse mpache wa ma Kristo asema ye kitua bi watia so wofom enshane de ensem ntuni sentidia dia no na tronsem kasasa wo se kai bra wo firi hwiase na sachira wadwen kai wo kane don obiti Ghana ha the same thing obiti Ghana ha the same thing me say Yesu Kristo ewiase agenkwa wura no se wantimi ankura wo mudiem ene na nante pepepe no ama no kuredie anka wo ho na oyi wadwene se de ewiase na ekoro no sabi ena be nantimu saa oni beba ho so no ayamfonsudie bebre atie wo Nyankopon na kasa waso ode be kire nipa bi atemu da no anhwa no akotibi waso
se firi me soko wa wo ya de ntene se mumie ni Yesu achi ensomo nukuram kodu awieye na awie brema ye wo mu yi ewiase nhihye ye omo hihye nyina ye niema omo hihye de tie nyameso mpa ewiase nhihye omo hihye nyina aye nhihye bone a omo de beku atia akristofo papa omo ne kristo ewapam epenkwaje nti ebrewe mu ye bra esese ogidi ni okristo ni bia mu nani daho na oma wo kotodwe eye mmere ewo awurade anim wo mpabo fam na okristo ni bia timi yire no ho ye mpabo esere awurade se omehye ye din na omie ye ni na omehu ye mobo na eniema ebobo ba anu wodi ye nkom hye atron se na kato. Hallelujah. Matthew chapter 24 verse number 10 was eno na ebeto nipa bebre sintidua na obeyi won ho ama na watenta won ho na edifo atrofo bebre be sori na obedada nipa bebre me kan na makan brofo no verse number 11 sorry 10 was and many will turn away from me was eno na beto nipa bebre sintidua nti sa sintidua to no ebema nipa bebre asan won ma chi afiri Kristo achi me ho kire me ana atro me die awurade achi saa etienei aware nti obi afiri Kristo achi aho kire nti obi akwaji sikaduro ma asore nkoso akofrem. Hallelujah. Adwuma ni bi ma ntimanya adwuma we de ma me family ase ngusu mi mu nipa kro mfa so saa na ekoso saa was many will turn away from me and betray and hate each other. And many false prophets will appear and will deceive many. And I'm sa enyema ebeko sunsunti no ye benya edifo atrofo a omo beba omo de na da akwa so ba beda da nipa bebre eyade ekoso ndina de bia na metufo se medofo hwe hu yie ewo nkom hye ho hwe hu yie ewo difo atrofo John 7 komo asem dada obi a wode wadwene nam se me de me penkom hye enkom hye wo yo papa ne wo fake na so wanye careful a obeto edifo atrofo ediem na ukwakodi won machi woni beba ho so no na wankase wayi hu afiri Yesu Kristo na apamu anase osompapam anase nkwaje enwomam osi edifo atrofo beba ombe yi omu adi oye konfo sunu okura Bible oye anroba enso no hye coat homboni tinemu enso no de ye awurade adwuma enti wo ho a wo ye kristoni na wo life so a tron sem na me privilege say yenso ahohum nyina nhwe kwambe na afa so aso hohum ahwe won mu nnwuma tesehwe ne dwumadie ene tron sem kɔ akwankyere a wo ma no Yesu baaye no wode toto ho a ene ne kɔ asomafo baaye no wode toto ho a ene ne kɔ beto prayer materials wo baabrum wode toto saa na wo cheke ansa na behumriji so otua sika na de atoto baabro no ho saa nhihye ne nyina ye atoro ne nkontompo. Hallelujah. Kaso bi edi fotofo a edin foforo de ma say spiritual robber o hye nkoma no agiska counseling o se giso 2 years cancer counseling yenye counseling charge o yenye counseling nyisika counseling kire se obi ewo problem na ono be transfer one on one no ma no solution e bia je se o de na e bia empaibo anase e bia ye dokoto mpabom onkonkura ma direction bi kokoye yen charge ezone seneko sore baako a enipa ko edifo binum jiso to wei dadie bi twadadiem ana oyiri wei ana enku wei echi abaifo echi ahonbone ebamu adwuma pagya fakopete ha fa bi sira obeda fa bi ewasa fa bi yaduane mawukunu obedo ana kotwa dwai ewo nsuom
hwan yenum nyina ye nyankama de ne abosoma kwankyere ne niema ani Kristo asem babra ani Kristo asem babra yusu marine spirit ana edi du dwuma ti se wa mo ani ana hɔ a na okoto mu fidie mu a obeka se me wo hawo me kwa mo mayi afrem so akogina bonsem aginam ya de Yesu Kristo din na ye bibia ti de bia na misara mitufo se enkodi sofo bi achi nkodi difo bi achi se okotwa abo amene ewo nsuom de aya kwankyera ma okogina amusieye akoya akwankyera ma okodwarew anadwo wo spiritual marriage was gisem dwarew wonu nyina ho mone no mde yadwuma Yesu Kristo bae no wankyere saa Yesu bae no wabɛbɔ afɔre yɛ prɛkɔpɛ de amai edinei sɛ wokɔ obi hɔ sɛ wɔhyɛ matade kokoyi bi sɛ wɔyɛ kwesere ni miminde ni hu aho ani na wɔda so twitwa ɛmoa mene ɛde mogya ɛyɛ akwankyera sister brother meka no kora kyerɛ wo you are not following Jesus Christ baby a wonnam no you are in a deep sea wonam sumu hwemanim yi ne tie de meka no wonam sumu okoro mo nche o meke kan sema na Mose na wan na tete no na wan Yesu Kristo abewu anyane sa moja afɔrebɔ no enye dwuma bi ti nkomuni moja afɔrebɔ enye dwuma bi enti real Christian mon hyanenso e pa chew na wa ama wo bi ana adaw entua na monwa eni kwanse wotu wasi adifo aturufo bebre besore na wabeyen sankyerene abedada ni papi eti na ye wonso da bebre ewo Ghana ha eni kurum ha uguremu a enye nkwaje nsem ne kan ho asore no mu mbasu no anso abam ana omu no waye niamenti no wura ho no ana ache wadwene bagye hu sika nyina ono amukura wu hu no sofo nketenkete ne be wan ansa na be hu sofo yiso tua we enti wura asore fie ho a ye wo ayi 5000 seats ewo ho ye wo 2000 seats ye wo 10000 seats ye wo 50000 seats ye wo hwan seats ani achichem saa nti obia ye wo high VVIP high hwan pi ye wo high hwan pi Kristo mo ba mu da bai Kristo som we be wura mu da bai Yesu ba ye fa na nipa 5000 no a wo mo kire wo mo no me pa cho bebiri ochichem se we ntina ha also wo de mo ho SPCK dodo no a obo no life we so said ye di fotofo bi atwa na be pa wo de abegina me life we so no nya senketo a said wo se twa na be no wa kire wo sika nyina di wa nya baby papa anko eti e ba ma life no so ne ye kan yanko asem no kurum se ya na wo de ho obufuo be saaye ana mo nyina mo nya papa ana hwan masa wani na ana ho ana wa mo obi akwa kobuwo eti wo hwem ye tie nyansasem ne nkwaje sem na mede ma wo no na famu amba fa nante na mu ani na wo shine your eye ne bedi Yesu Kristo achi na sum wo no kurem sum Yesu Kristo wo no kurem sum wo no kurem na awie no wanya baby papa tena ewo Kristo o hawa koto bompai empabo na kire wo so a ye wa sofo a correct o me ye correct wo ho na wa pebi na o matua na mo abompai ewurade be hu mobo no watie wo nya fe na no betem sika de ntese mere bi kana say obi so okọ Canada abrochiri opemu kwai na onenam akonfo so onenam akonfo so akwankyere nipa no ma ne ye 300 million okokonfo so anye yi anu obi kire ne se papa bi se man bi woye powerful pa wono a wonya sofo wono wonya konfo wono wonya malam wonhye da hu ni nyina so o se akwankyere nko a woya ma no 300 million titisika no eni titisika no 300 million ne ye 30 Ghana cedis ne sika ne ana mi hu de ne so 30 Ghana cedis
o ka kire me gina phone so sana eh edibutimi twetwe sika we nyina ma nkrofo ana koto dronoma ana koto we ne enkoye we akwankyere we yenko nsuom yebekọ asi ya nadwo ana kosa ofie anwea ade Canada ba kope ade na wo document ye genuine process no wo document ye genuine we sanu ma we nyina account o document ya wodi tu kwai ye genuine o bompa ye kakra bia na yehu a awurade tumi ata akire enye no ana awurade hu ni pamobo sɛ awurade so obeme adwene ma bie na obeme ni die ne nyansa na ode nkonkron be kan ho na obeme ni ate se Kristo ni wa brabo mu ande e ba no so ahunu Kristo ntem na akoto sa ankrofo we ma spiritual robber fo we ma wo mo kro mo sa gini pa hye berewu sama kan wazam se me ye brebe ekokuma se Kristo ye madome na me kodu kumasi a me na me shase preach first video ha ye be da ko mo ase na na fia me pa che ogure bi ne te se me giri se Kristo adom hoye wo mo gini pa hye bere wo hye bere kita wo ye papa no wo mo gi de bia o mo gi de bia kwa so da na so fo de ne sa to pampam hwe nsa to pampam nensa na eda wa pampam woni ba bi efiri se yi nyankopon abasa se Kristo na ate ho se ye bonsam na ate ho dipa bi di ne me di agoro last me se me nam sa na me hia guy bi u hia me anu o se hia me ana me se me hia ho nsem ana me se me hia ho nsem ana menene kasa no so ko na me to ade wo station ho na nsem wa man no onye man kura guy bi o kame ho nsem sa was unim die ntia kana me chia ana mse dabe was me hu se enwosira bi wo nsem ka ja tumi nu a wo nche no ka ja me je kakra ti asemo no ka kire bi o ba no sa bofo atwa ho ahia sa na je bi ensuma bi bom maso sa ehyiren pa na tumi a wo nche na no wote afi na me hwe na ne betwa ho ahia me emu musukura me hunu we na azuma obra yi kan awia bi na azuma wo kan de wasi hunim die ntanka mechia wo se na mse dabi wasi ejabi wo ewo ho titumi na ewo nche na kameja mechia na nkeja maje kakra na me kan dem se sa wo chia me na nka mechia na mpa so mechia no anko oje bi koi na nka adom no kesu ahwai timi adesta me nche ni pansem za ho be mo atwede sei na me de asiwudi ani ken na mkom baabi e pa cho question no twere bra twere to ase ho wai wo question na twere to ase ho making kan tio o kansam kyere me san wo se hwe me kasama kyere emu obi amfa ne nsam to apampamu da efiri sabre ya me no kasai na obi a wani boni bia hu tumi ekitawa obeye awenchi wo ho nti obebre wo ho munase tumi ekitawa no ye tumi anu odin ti mu obi amfa ne nsam to apampam emmom paema ti ni maka kyere na msemate enti ye wa honhom a etiti nipa bi mu a eseye ade enti Yesu Kristo baaye no enye nsem no nyina o ka kire me wetima ka ne ha Yesu Kristo baaye no pa cho bibiri wa me ye hunu se ni wuachi ni kwachi no awie bibiri mu no adifo atofo bibiri beba na omo baye niam bibiri ade adada nipa enti na me se masan me se di Yesu Kristo achi na sumo nukurunku dwawie achechefo atofo adifo atofo asofo atofo uma ba system nim
Nti fa Kristo asɛm nante ne di Yesu Kristo ahyɛdeɛ so pɛpɛpɛpɛpɛ asɛm bi no obi de kyerɛw na de toto Bible ho na ene ne nkɔ a ɛmfa nka sɛ me sɔfo no nka sɛ asɛm ɛhyehyɛ yonipa bi hɔ no ma ewiase nyame wɔ ne mu nti obefa kwati kwan bi so adada enhwanka Kristo din. Verse number 12 was a sin will be rampant everywhere and the love of many will grow cold. Wasi esan se emumuyo bedo sunti bebre do a wo mo wo ano bedwo ye ka mumuyo a ene bone twi ni se emumuyo brofo no se bone ene ayi ye ka na say UCC yesi ababa wa bia ono no oye student wa free school ekowi ase a wakwaku am yesi atwitwa ne pass bi kura yakunu amumuyo kronfo ko wi ade a wotimi wurepu obi fa ekura fam no asa bonutu akuno obi temenyem no nyinse no wawo no akoto akora na twene na emprako ne nkram akɔwe akwara no obi timi sie pemfo na wode ate asɔre kyese eniama wote a bone mmoroso ye kasa mumuwi a bone mmoroso ena ekoso wi ase enti sanyoma we nyina twonsam no Yesu Kristo na eka wo wose mumuwi obedoso enti bone ba nipa do eso bete obemu obi baabi atena se nipa kro na man baabi tena ye no asako tuo no obubu akudem obebu obi am obi anya adwuma ewo adwuma na wo ye no mu company ho ebefa aso am obi abewura ho ebefa aso am obi atukwai ebefa aso am obi aware ebefa aso am obi anya adwuma ebefa aso am obi anya baabi asi nanso ebewi ase no na se nipa kro adan ho duabroni ama wo mom abe nipa bonini. Hallelujah. Tim komuni me dofo ya no afre me back door. Why? O come me buy your me number na ho no afre me. Why? And Urade asema yeti nso uti ebeboa. I say please, I am disturbing by lasting akono. What will I do to seek myself out? Ya frame me. Why o come by your me number now ya frame me ni nkomo. Hallelujah. Tio di Yesu Kristo achi fa homa no somono ewo no kure nkosi awieye na wo kra na nya bebi papa tena na wanya nkunuma botire obi a wo besom Kristo biara obi a wandima ndi Yesu Kristo achi na wo anya de Awurade pe na wansom no awieye bremu no de kra kwaje bayede enti wo Kristo ni bia wo life so bia no me mo ahunu se Yesu Kristo achiri die na form wasi obeyi mama huyehia na wakumo na bidinti amanyina betime bidinti ubenya atawa busuam Yesu dinti ubenya atawa namfum unukure binti Yesu nti na aye no kwafo Yesu nti na address modesty Yesu ntia enti abraba o Kristo ni wodi besi wani so se wo bonu o Kristo mo no kure bia no ubenya atamfo ho ubenya wo mu besori atiaw ubenya wo mu no nya adwene yes ubenya wo mu no nya adwene nanso Yesu Kristo se yankomhye etwase ba enti ba ne sa ema waba mu enka se da bi se etame de a ene adenti na ne mensan ko back na no mo nkutu ana mo biem no wasese wutu ana mo sa ko akidi a o kan kwaje be yete eti mo miendi Yesu Kristo achi nkusi awie die besi biara Gina, stand still, stand firm, hold on to your faith. Was a sin will be rampant at anywhere or everywhere, and the love of many will grow cold. Bebre do or da esesenke ye juma e was asisi with nipa memono. Don't so bete, and it is a young man ekoso. And nipa doa nkese se e woman nipa eso tia na ete
etoda na se woni ibinum di nkomo na wo hwa na mu metutuo na wo hwe ibinum emo ankomo de bu anipa bi ene anobontu bi nkomo tu di aboa foforo because of say wafa Kristo asem nti ko oboa ni nua bi oboa ne lo fase bi oboa ne dofo bi no ene akoyi nsem bibire na no na me dofo bi edi nkomo na obi timi di sika emu obi se wonkosi fie na wasifie no wasifie ni wie ya wono na sine de ama onipa kro de na wasie no nso a wasa begya kenten so onze odwene sansem bi sie ho onze entiase nim sifie mame mimi fie na wusie ne ntin wo watimi anya ho kakra tetete ho saa de akoto protesi wudie enye so ni bi wasibi ameme dia wasa agye ata wani ase dia mema han edan kura no ame no kura no aye me fie kura asese room no ame bebedem kura wasa agye atena so enu na hote ana de dia ka nyina ma han ana wo dia esi baabi ena ho so dia ma han enti se me efiri baabi ba na se me ba bepe baabi adam nya baabi na wa just imagine se nipa desani ohun di nipa timi sa na ekoso eno ko ye bibi kakra bi pe eno ye Kristo ni ana hede oye eno ye enso na nipa ne nim sa ade a wode ye one ye ye enti nei ama papa ye de bia na meka ama papa ye ayedene dia wodo no wo beyi wo akoma mu adidi ama no se wo boa no na wa ma wo sensi fom na wa ma wo tipawo na wa ya de ama che se wo kra wo twene wo timu sa se enti se ni pass mesi pa na yes ade we o se emum yo bedoso eno nti bebre do ano ebedwo eye nkom hye da ho na mesere wurade se ne wo life so wurade me yenhie ni papapafo ewo ya brabom de bia Awurade Yesu Kristo nyi ni papa ma ne nante. Yesu nyi ni papa na hia no. Awurade nyi ni papa na fa wudwumadi hia ne nsa. Na wanti nsuo na nkoye ohawo na ama wodo a wowo ewo Kristo mu no emfira nko. Ama wodo ewo Kristo mu no anhwea. Ama wodo se obi obetimi adwuma kodu awie ya no onipa obetimi gina kodu awie ya no se ni pakro ne wa daachi hallelujah wase bone betoso enti dodo no ado anobejo we yensem a Yesu Kristo ka eyade a ekoso esi yes enso ora Yesu se ye nyina nkodu awie na enafo mu o Kristo ni ye wa asembo no po Kristo ni bia me se wo be Kristo ni a asem eda ho no echen wanza ho nwi enya bete bebre do anu bejo bone be koso wose bone be koso mame Yesu Kristo se bone be doso bone o ana nya tamfo ana se wo bia wonim no de wo ben no de wo ben wo de won ne to nsa ayuwo mu didi osofo manini de won ne koba wase enam se bone ne amumuyo be puruso nti odo a nipa bebrebe ewo wo Kristo ewo wo mabrabom odo a eya akyede a Christ Jesus dia mema Kristofo ni nipa bi no de ekoso nti de besisi nti odo ni nyina betu ayera me na asem esi aye me se enti ne obi ni dokora mani kunu biem yes obi ni do mani kunu de be ma ne ye chire ni nti obi ni do ma ne yere de oba eye yenti obi ni do ema na busuafo biem because of nipa bi abrabo ne niye bi ane suban bi ni kasa bi ane nyama bi o ma yenti obi ni do ede ma sorry because of asore no emu nipa bia na muntu bia o matu nti obi ni eni do ma ne namfofo biem because of anamo bia namfo mu nipa bi etu yenti
Yeah. Lisha was it because of my friends. I was very sick. Mr. Radisson fan and Sankan won Sawayare. I am Quamsha, Yesu Christo shed it to her. Nanso medie, Yesu Christo asemono, was some encounter ujidi ninu Christo ni biase. Emfadie esieno emane nyen na so bi ente woni ni dontem. Emane ente woni onu Christo dontem. Wasi twase eba. Eti watu mu a mesire wurade se obemu ahoden na obepagya obiu na obemu wani ada ho na wayere ho akonkoden akọ wanim na daachi if Jesus Christ opiese kimu a na enkonta na ebu anka se enye na wurade ade we a meye ni pasmes na yema megyaye na bi ono Kristo no nhwe ho o kasem bi eto aso ene na me kenka akọ verse number 13 was but the one who endures to the end will be saved. Honey case no. Twene say, nanso de obegina koduru awieye no. Obegina. Na just when you koduru awieye de a onye wo. Tina meka se Kristo so mwachiri, Kristo so ni nyamso pa no. Anode. Was it de obegina koduru awieye no? He who will endure to the end, the obejina kodru awie no obejina. Otayemu the obejina. Obejina. Was you will be persecuted and killed. Sin will be rampant everywhere. Obi be shia twese kansi so age wo phones. Obi pese obi tu pa kwade hye ma be jiw sikadi. And obebo ndia na oyendai also open baby awunya no block the numbers why the baby awunya no is ukubo ndia na bendai hey I quite remember that time I'm just at Mr. Wilson very bless you welcome ma kwa sorry watch night me my wife akwa sorry watch night ko bompa ya na dweno onkonkura anka se satan we akronfo ba be wiawo nditwa watch night no so ne ko onkonkura anka Yesu amama mane aye watch night na wia ye bibia wie ahomache be se 3 nti man bi eti saa kwan so na so ene yesi apon dia ene me ko saa kwan so nti ene ma me nko na me nkosi mu santase de misimu abedo na abofo metimi kura afa do pia kofi na se ene yankoi ana me ne wo bai tina kem ana hwi waso santase abre de ene ma me nsimu atasmaso station and you see no se baby amote no na mso ha de ye betima akọ yiku afi mi wura compound ho me kani esi so na me yamohye na mso oba na da pono no si atum na asa de mi hunu kani yi ada de na ekoso na se pono ne atum ampa mi wura ho a edan ya me ajafe na abrabo no ma hyase isisi mu kakra akromfo bebu ani asesa de omo pedeko oma fada no eniam ewu mu dodo no a laptops phone ene ye kan say mi TV ene hu decoder ene ne marketing kitin bi omo de ko betna hodi Lisi ame pacho me number o call me by your number now. You can pick up my number on my profile. Please. No ma hwesoro. No ma hwefom. Na akrofo so kura nti omu hu nipa mo bossa. Me ne nam he ise me ne we. Minika, minim ho hwe. Na motimi abewura me dem abu me punani asesa me ne ma ne ko. Enso na mi fra sorry o. Me ko wat makobo obi na dwini nyina obi anka ntem se akromfo bisi na say ko na niema bi ko so Yesu anka nkere me honkonkura nya nkere me bae me pono da ho yasesa me niema ka wanka wabambu yi ka wabambu cause you onipa bi won man last ya no de yesa anka ne nke no ano na me fie wura ba ko se sofo
Debbie, wait, you mean Yamanenka, suffer. No. In Yamanenka. We did Debbie suffer. Debbie in Yamanenka, Debbie. Hey, insure the ya. Insure we should watch it. Insure, oh, me feel rabaku was insure the ya. And pass with feeling him names to Cassia Dow Cruno at Asmasun, feeling him who are pay and was insure the ya, do you hear Kusia? Hey, was a soft way, dear. On one cousin himself, your software will not cry why I mean I'm a bomb pie man or be frame free with them. Ne baba ko enyomo ne is critical. Senye ihu a ne boaye ana ofa yensa so e ma ababa ana den hu ne ma bianko genu ko nkubewu. Bibi tigu genu so bia wonyem bibi tigu ne so ohwe ne mame aso mu ma ne mame ani ba ko katai. Ana obudi me ka be frem se ade ye genu de ano odin ana nko gina no so o modde mo sire wurade sha na eja unyano de wose na tumi ni kasa fa no mu wo na wo ba beje no wo mekire wo na ba beje no wo wone me nam so bo di akoro ye ya na urade di nkunim ampa woko no wo afa ba ya nya no operation ya nya no hwe wose abawo ye be kuno wo no aye ho gangari abeje no nam so mu di akoro beti afam so ene ehunhu masɛmintimi nkan ha obi a afie mitimi serem pa abo mama me no afie wose sofo we die enyama na nka dio hia ne kosua nsuo ni bo papa nya wi abone nya we afie na mami se tumo nchine na madwene because da ben na menye sika mekwa koto TV because anche bia na me flash screen 22 inches 22 inches and also me wodem say ya me hwe TV and eno kra no ensuo e kana se ne ensuo mu na tim dundum no tim dum ne ma no mentu plug na mfiri power but ne medum no agra da dwae na etimi ase TV no ho kire me pa sa na menya sika akwa kotofo fura eno so akonfo sa bitu ko ya afi na brabo na se aye bibirama no dan so bi tumi fo se de mihia ne kosua me nkobodua de mihia ne kosua me yire so be sirem wa makwai eno so the same thing o hon man wanyako ya yes wo pono no a ewo sirem a woni magum no akronfa bebu ani atuni TV afa ne niema ahodo bi omope edeko ese mi wiase am ba ne de me ni akronfo na ebobra me nya no ma befa abrabo no sa ne ma wenyere ko o se emumuyo be doso enti bebiri do ano bejo emumuyo be doso ti bebiri do ano bejo edi se wa nyere ho na wa nwene Kristo adwene na wode ewiase kakra bi bebata ho ana wota so ana wo ya so na wotie obi afutuo bi ya Kristo asemo mata ho a wa nhwe ya obeya ade a woni beba ho so no ase no edi Kristo mamba me pese ye ne ayehia moti ase ne hunu se ewiase we na yetim no eye bone asase so ne yete ana me no omie no nso ye mfiri ha me no omie no ye extraordinary ye Kristo dia edi se wo bi ahya atade fita no nam esumu wo ye da fita ne beyi ne ho adi edi ye soronko awurade ahye huhum atade fita ndi se fita na ehihye ye no wo mo ehihye ntuntuntuntum no black ships no wo mo ne ye ne nhia enti wo mo ye niema bia ebema yen ye be wura atade fita na go anase ye denkekaye eba bekekam se de be ya bebia ye firi ne ntime nko enunti ena ne anadwi ya fia baako a dwumadie ye hyase eye ne ena ye 1 year anniversary menem Kristo asem so afutusem etumi maame no mofo me wo fanom me nua ma no mofo ahobrasiem se momie ma bibia entete ne Awurade dom ye ni nachi Yesu Kristo achi nsuno nukuru nkosi awiye wasin every said you obegina kodru awiye no wono no obeje no na je se wo bi ntimi ampase through this na wasan achi no ma na ba mu bu minsu Kristo biem mini nachi biem no kura no beja aka papa ye sesem ye menye bio enipa nti
de ose me ye no Kristo adwuma bia magya ye a ose wo se nipa koro no unya nkwa ededi akire enza asem ne ehu ba asem ne be hu asem ne ehu da chi nso be hu ebe hu pa nti mesre ye ne agye Kristo adie nyina eno nti na honkonkon wo ho honkonkon eye ya brabo mu boafo pa wo ye comforter wo na chichire ye wure nti ade bia chiri su bia no ye kwekuto dwa no ma me asere wurade me abone di mu mpaye Ewurade be hye ye den Ewurade kae Ewurade hunugume mu Ewurade mamu ahoden Ewurade mamtimi ni matamfo so Ewurade be hye me den ebi se honkonkon be Peter mu no na ma Peter timi gina ye o Peter ye honam no awon kire ne niam bi ba no so se me kopo Yesu adwuma no begyae da bi ana wo ko won fasika bi anyame na me bende ma yi adwuma ana esuafo se ye kura ye ho kire ne nyina ye nkopo nti pono so ho ana Yesu sa ko yi ne ho adi kire wo se Peter wo me esene saa neoma weenom ye adwuma na Peter ye no wo se Ewurade wonu se me do wo se busa de toso mi no wo se Ewurade wonu se me do wo busa na miensa wo se mi wura Yesu wo ye nimfo no ma de nyina wo nim akoma pepe se me do Yesu se ene se wonim se me wo do me dia ene ye menwan na ebere bi ba ba bia wonpe ene bebo aboso ayi do beho na Yesu Kristo ka Peter ne dachi ewiye enti bra wote ase ne ho odin se wantimi anye ono Awurade adwuma na wamfa mpre ne kra nkwaje na wodi wiase ne honam ne manko achi na oto asempa na totwene oto Kristo adwuma totwene oto no kure no totwene de betima ma ne kra nya nkwa no ogyemu asabamu a ne kra nkwaje betima yedi edmum yansum Kristo yie yenso na asemu yene ne nante yie ema bibia mu abem wo famu die bia wo Kristo adwuma mu bia som dene som yie kuramu ne fa pia asempa no fa pia Kristo ahemie hu de wo fa pia Kristo adwuma fa pia ne nkoso na ye boama onyankopɔ ahemie pagya na afoforo nso etie Awurade nka na omu nyina adwane betwehwe no a ye branye kwa. Hallelujah. Wasi na di obegina koduru awieye no. Verse number 13. But the one who will endure to the end will be saved. Di obegina koduru awieye no. Ono no beche no. Now last verse wasi and the good news about the kingdom will be preached throughout the whole world so that all nations will hear it and then the end will come. We shall preach about the good news to the world. We shall preach about the good news, or we shall preach the good news to the world. Wasi etwa se ye ka Yesu Kristo ahini no asem papa. E wo wiase wem edidi adanse na wo bia ate asem pene bi. Wenti ne wodwuma die iso. Wenti ne ye ka Kristo asem o. Yeah, this great opportunity. Ayi ne ho adi na Kristofo binum nyamsomfo binum asabakafo mitimi translate nam to di nam say obi fra no so we asabakani na wote ho na opportunity kese we yaba abeto ho de amai social media outreach millions of people a day. You have a phone, ukra mobile phone, smartphone. Utu data go so watch TikTok, what register, what start ya preach e wo so. Ama kra ate Awurade asem afiri wonchai. Wonye na wote ho. Na ene na wo se wo ye Nyankopɔn adwuma na se wo ye osapakani no wo ye osapakani ma hwan. Wo ye so edini da wo so kwa. Eda wo so kwa. Awurade hu so mfa so bia wo na adwuma e wo asenkam. Waje adoma chede ne na ade asi. We men kama mema, me kama mema. Sorry, men kama ma. Me kama mema. Waje adoma chede na ade ato ho. Ana wo niema basa na odidi akiri. We anu akọ response. We na TikTok, we pia asirisi bi na o de to ni favorite. No o like it, na wo share sa. No restart. Sa na ni data hwem e dey na ahye. Yesu Kristo piese kimpa anobe na akwakoyi
ano bay and I will call you in some way. Say, rather, the Abdomacha de Mosapakeni, Bible reader, Udifo. Say, Pemukan Radiasan, was here Trassa your boss and Panwood the Ruviasina. Number ni party. Now, once we are sorry ba, once we are sorry ba, Tio, we a church member, what ye Chris were D. The patcher Ufemonso. And then I was way. A bit more far to a honso. Ya will more support with him, say, won't the men go preach. And no until whom will be a war per mocano quan samoa, no than a simple than a taku, now what they support to. Yes, a bit more born home a day. Nampacho won so I won't try and swear. Would you see come 1 year duma? You can't say, Miss Woody common sense if we're chair, would the antichrist if we're chair? O Christo ni bia last me preach me kind. O Christo ni bia was open heaven ako. Now was simple na wo teku. And I will want the bia supporting Yankupon Juma. Ama Radia Hini mu Juma ho and Montoyan Kosubia Winyam Quanta. Winyam Quanta. A dear Radi General de Amakeo. A dear partner Radibe General de Amakeo. Umwen and Kupurjuma. We see Kenya ye. When your man award the bow. Ya Kenyan Cooper Juma, Iguahudu. Ya Kenyan Cooper Juma, Iguahudu. Obi him fidie, Obit ma supportono. Obi Pemuba phone, Eddie Kenya Miasem said a year, you can afford. Obit ma buano. Them got ya say, Obi Yan Cooper Juma, and Yamia Jumana all year. A dear Paco tate in a pie car. Obit me up to Biama, no dia Yene Juma, a dance what the Yan Cooper Juma. And more being said, Wadjani. Yanko Juma one to Guahodo. Ubu also so I'm a patcho baby. A soreno, Umuhia a beer machines, Umuhia fine, Umuhian Kunya. Nina support Yanko Jumo. Ubu also so we ye Risia, we ye Janka, we need Boafo. Nina swan Untimina Juma, a Buhia support, Sikasembi, Ubit my establish Juma, and as Ubit Magudia could depa, said a bear uncle Bocorono, Nina Yanko Juma. Adie bia wo ye de aboa wo bi na enam so mani pene free bonim emane nko bonim anasa adie bia ye Kristo adwuma eda ho kese ankasa de fa sori fie de fa nkurankura ho de fa evangelism ho obetima ko hospital kra na treat angrofo bills enti e kase nyankopon adwuma egwa hodo bibire obetimi afamu bi noaye yes Ubetimi afamu bi noaye bere obu onoma sa ne ma we nyina omfa ho anu wote ho din na de na Awurade be gina so de amake ho wasi atwa se wo kan Yesu Kristo ahini no asempa wo wi ase efa na me pacho enei me pacho yenka Kristo asem babia said ye be ya onipa da sani atebuda unya no yi Kuro China for Krana, China Krumukran, India, Krana, Yasenka, and Yamasomo and Ashe, Christ Asim Crane one, and they don't woman, I don't want Sakra, Umabidi Yesu Christ. And Minuanum, a Jumaya 4 as a Baka 4 at a 4. This is the time I assess you sorry. Rise up, start to preach the gospel. So we'll preach, would you Kenyanko pass 7? Preach the salvation, preach the gospel. So obi be sachira Awurade na ye ho adwuma enye wo me metiwe kwa me enye me dadwene se chenchina me preach wi nti obi nsakra debere bi adwen sakra ni me mensem Awurade na ye ho adwuma Yesu Kristo no na ye na adwuma me dia na se me nka asempa no me ka wi a ono anam ni tumi so de tumi be wura asem no na akoka obi akoma de wote boni no asesa de wi ha no no agyae and then chenchina as we say, Ubin Sacrabra was sorry. And then any BT as a backup with them. And yet chenchina Ubin Sacramara was sorry. Yes, you Christo say, Nipa and Sachra emeji wonuni, and he say a year or no, the penesse, what can I come and ask any panushi and say, wait, dear, as what me as Sachra ba a sorry and so sha or no, rather no, no, yes, I do man. Simple. Missy, Mama Yendi Yesu Christ were chen soon no couldn't go see a ye. Every yo, every yet at the end.
onipa wie ye obi a hye Kristo soma se papa no kore kwaso enso awie no wode adane wie no oye sofo pa enso awie no wadane kwa winsani me sere wade so me awie pa Yesu dinim o me awie pa onipa bia wo life so a wo hwe me se wo wura mu so wo hwe me FYP owura Yesu Kristo dinim o mo awie pa woni mu ababa wo ni kura ye me ayama wore ho na wetime free se school mo se ni yakokun kwa yakokun eni nipa nyewu meme kwa me nam wono se nipa nyina ne ma adwene ye pa on me ye careful papa me ye careful papa because me nipa timi ye na me you can say man of God ba who din komo o ma invite me program next month 24 for ho baby tina me ne sofo ne din komo sofo na wa invite me na me ne din komo o frɛ me ti me ne din komo kwa chiri pa ti din komo na edidi ho asem beto na se anam se sofo me say Kristo ya madom na program no me ba me nya de se me didi wo no say papa na dey papa na dey nam se dabi enye wunti na me nidi wo ne bu me bom ho bai me ka kire ni pre wo so nam se bra anam se sofo me wo invite me program ma me didi no mo da na se sa de enye na se dwefo na ba ne abehia na ye nyina na se me na me 7 se me som hoho nam se en kore na wo mo ya poison wo mo amu mawu ewiase enya ne tamfo bi na bi free ba bi di adu begu aduane mu davi eye de odono de oben no de mani pa bebrebe ye mistake no ye gini pa bi adi yes meji wadi but maduan ni sem ho de me careful enti sofo wo de me ba no aduane ma wo mo beba nyina wo de fam chop mo ne mame mi am kokwa ho a enkwa aduane na mpa na me makoto ensuo na menom a menchiri store mu provision store makoto mensuo no manom tie me passem dia afu gina fon su di na so ye wa anya ne sa birbia timisi me meto mi heda nya obi ani sa e ba ne sa ne mane ma no de a ti maduane sem de ene de me ba program no a yimi firim awoho ne bere nyina se bo mo me de count me out ya meto maduane adi enu kura ibi kura no na me kura no me ko program na me pompa ba na ma ba fie ma be me live preaching program me be preach wo fie ahomache ma safa ka ko because program na ya no panko anwumre nka ho ana ma program ma draw chat na to se ba ya anwumre 80 bia me ma be preach because me ko program se kema anwumre ntimi ma e me live so live no de me be se metum eti ma kato ho no ma Kristo na me boa na me se no se du ho a obema hoden na betima kwaba 7 days e sha se kwasi ada ni akowie ne memenda so nti mekwaba saa mekwaba se be ya menso betima abehiem our life so wo se de wo begina kodu awie no na obegino na etwa se wo ka Yesu Kristo ahini no asempa wo wiase ade kire amansan di adanse ansa na wie no aba eti adofonom se okoto se yebo Yesu Kristo din ewo baabia ade ba kwa ya na ehadwe pa ne se Kristofo bebre minim saade ma we dodo no a na eyewo midi minim se mo amo minim ahia yi ermonyamfo ne atitifo de montesa bedodo no a se asubani se enye na asore ba on fa hone ni preaching we do on koma sore we do onyam church member we do mu teaching senko hallelujah neso nka Kristo mu de nyina som Kristo ye bo awurade din awurade baako honhom baako anameboa neso ne enchirichiri mu e kana senchiche mu bebrebe ana aba ye kufufu ye bo Kristo din de na no dwomo ene Yesu nam saa wase miwura ye koto se wo bidi wudin ebo deliverance ye de stop all Yesu Kristo ka kire won se de onim moafa no omomidin na de oye madwuma se de se no woka mo de mamo mra no
Ebre me no bedi sa nkomo. Hallelujah. Enti Kristo mama ne adofrom ewie bere mu ne ewe na eniama esisi na ekoso wo wiase we mu no enuma nyina di adanse se Christ Jesus ne ma ye toso mi ne aduru so. Enti ebra wode edom no ne asuafo ne hia no ana wo kire wo mo eniama ebetoto yei eniama ebesisi ewie brem wase ye be yima mahonyehia ye be kyem ye be tam ye be bomo ye de megu afiase ye be kum mu binom na amuyo be toso bone be toso wiase na Yesu Kristo hye sankom no kire yei wase hwe me mai bone be toso wiase asofo bi be di bone ma na nyanwa edifo atofo ebe ba nyama bebre bone anke wiase fo be di kura no ebi be ba Kristo fo mu wase bone be toso edi bebre do na be two na wote se osofo akodi bone ambacha so ro betra wote se udifo bi a wugine di aye bone bi ambacha wo be gire di wase bebre do na be two gidi nipa wo bibiri wo mu no ebe firi makọ na so masipa na etuma yesi metiwei awurade mpantungu na se wotem ho asem bi na nye ne pie wo media na so a obagima di biem menyi ni se wokọ akoto obi kura se wo hye gidi atade so o Kenya nkopa asem abagina di ta yesi evangelist ujewura ade we no akoye evangelist ujewura mo mehwe media na so yes ona no dindindin mo mehwe ene de yeso akoye se yo akoba dwaman akoba krono akojo bisika akozan obi ene empare meme kwame nanso se ekokosi a obagima de biem obi preach kuro sa kwan weso kura wonyine di se de atoto ye nuanu bi no ente no obi ho no mo a ana nkrofo we de bia sa na omote eso nya no kure. Hallelujah. My mom was a God forbid. Yes, empantungu. Nanso se mama mani ana wona ma anya careful na ma nhwe yi na me de me tito me ko ho na me de eniema bi edi agoro na mama mani ana ho a ebetimi asi ebisa bonsam nye adwuma ye no media no so no ehwa tamfo na dooso. Yes, ehwa tamfo na dooso papa. Iti mokoto na me pache mokom kotodwe na mo bompa ya mo bi nso mame na Awurade hunu mu no mama hoden na yentimi nante pepepe ye emu efi se ehwo ewo nso hwe bibire meka ehwo nso hwe ene ye kan sei adamonifo ne tumi a etwe nani abehwe adwuma no a me ne mo ye no life we so a oyem behyew nanso se Yesu Kristo ti asenti enkunimdie ewo Kristo. Enkunimdie wo Kristo. Hallelujah. Wona chichiritia wona kanche wona konkunanka adwuma na gu wona hihya akwanhia eka omunkunanka bibia si eso nya accident yes wo yare yes wan ebia na aduane amakwakoto na no wo kuma se makwakoto watermelon kodi watermelon we ya ade acha me na me we food poison me na me we me fo hedendenden me ntimi nyam ho we na we nyina nya bonsanfo na e nanso se Israel nyankopon ne odimafo no kwankyerefo te ase obekoso am ye dinkodem sanso na mesire Awurade se ommo ho ba mame na Yesu Kristo ya wafa no no afa ni ye na ode na asem nante onye wuye onfa wunsie ne tabanwunu ase ommo nkwa ho bai mo woni wabusua ho bai na wabusua no nkoso nante Kristo asemu mesire Awurade se ommo nwura mo nsira bem na Awurade se wasomdua bonsam se wasomdua unyame na awosom na se Awurade a wodi na kini bede na wanyanyina so se bonsam se wasomdua e wo fie a osorite wa wareye osorite wo dwuma osorite wo ma ebede no nya asomdwe di asom Kristo Awurade moye ho ban amen tie wose wo beka ahene no asempa wo wiase edi wiase nyina danse ansana ewie no aba Yesu Kristo no amu wasa ka asem bi Luke chapter 9 verse number 53 ebra wodi nse wo nyina kire asuafo no na ye huhu edomo wo ho nyina na asem na ye huhu ye hwe nkomotwetwe bi esa akoso the book of Luke chapter 9 verse number 57 asem kesi bi nsusi na ye nhwe me se medofo bra ya ba bedi Yesu Kristo achi no momiemie ye ni ye nyere ye ho na ye nkonku ye ni mabibie mu abam
ebere mu aye den no kire Awurade se na asem no wo nkyai na obeko ama no na obegina ma no ebere mu. Luke chapter 9 verse number 57 was na eba se wonam kwan so ekoro no Yesu aka nsem yawi omoto akwantuo no so obi beka kire no se Awurade bebia wo bekoro no medi wachi ena Yesu se ne se sakraman ewo atu na ewiem no ma ewo prebuo na onipa ba ne de oni bebia odi ne tibeto na oka kire ofoforo nso se dimachi na ono de oka kire Yesu se miwura mame kwan na menkosie magya ansa. Verse 60 ena ose no se ma ewufuo nsie wo ewufuo na wo de ekọ na koka onyankopon hini ho asem na afoforo nso oka se Awurade medi wachi na mame kwan mom na menkokra wona wo me fie ansa. Na Yesu ka kire ne se obia ode ne nsa ekoso funtum dadiem na ohwe ne chi no omfata maheni. Semono na mabono tintin sano na mewie no makan English ni afa no baako na yato asotie. Yesu Kristo achiridie no se wosum Yesu Kristo wo di na chi akosi awieye no enafom nanso de obeyere ne ho agina no sa nipa no wona Kristo be manamo Awurade mayamo Yesu mayamo Awurade mayamo. Amen. Hallelujah. The book of Luke chapter 9 verse number 57 was the cost of following Jesus Christ. The cost of following Master Jesus Christ. Yesu Kristo achiri die ne boa eye den. How value is following Christ Jesus. Yesu Kristo achiri die no the way see value ne boa den. Intento to de ase ekura ketua ekura ni monyam. Hallelujah. Di wodi Yesu Kristo achi wo nukurim kudro wieye no Awurade ma ne brenya kwanta. Iti yenti asem a ekoso. Or say and they were walking along. Oh sorry. Or say as they were walking along, someone said to Jesus, I will follow you wherever you go. Also be catcher and say medi wachi baby abekobia. Asa me dofon kaya asempa. It is said, you know me, no, ye ni debia. Yes, yes, he bedi Yesu achi. Ye bedi Yesu achi, baby obeko bi edi nachi. Peter can was a rather baby of a bia mediwachi. O woman poo. Mediwachi. Nanso, a drum fin na so any man near bar, and ye huno, was 7 hour can agree wom. Was he a rather me pesemi diwachi? Okay. Ye has him with ye. And Jesus, or say, someone said to Jesus, I will follow you wherever you go. But Jesus replied, forces have dens to live in, and bears have nets, but the Son of Man has no place even to lay his head. Etoda esese ye man nipa hunu no kwere wo Kristo sumu ene Awurade akiri a onipa ne bedi ya ne yeta wo kasa bi ayeka asofo ne asebakafo ye pese nipa bi ebeji Yesu Kristo di anase ye pese nipa bi ba ya asori nti ye ka krokro nsem bi di kire nipa. Sometimes oba ya asori mu a akyerkyerefo ne some leaders bi timeka aya na wo ba mu a Yesu be ye uye mikura toda meka bi eye no kore wo ba mu a Yesu be ye uye o pawaria ubenya upekuna ubenya odwuma ne beye yie. Sometimes enye se ofiti ya ba mu na yeye Yesu Kristo beye de na nso nye se ofiti ya oba mu a na be de wa ya na esika no ya na hye nipa bebra atwen no makom se ene me kwa asore no a me break through beba me wura Kristo sunu a me kodi asofo wie mochi me kodi asorofo wie achi de ene me ade we me se beka enye no kore. Some breakthrough takes time. Esesa se bakafo de asofo ye de kire nswarema se wo be di Kristo achi enya agoro enye nkwada asem o be bre o be suffer. You are going to suffer with Christ Jesus. Enye nkwada asem
Enti se de akrokro se bi gro ma dwunim sa na so wobam 3 months 1 month eko 1 year na ne wo kan ye no enyi ne ho adi ba akokora wo na akwa mu a afi ne na bumabu wo sa akọ esase e man sore ma ne hunu se eye nkwaje enti na wo ma me wo ba sore no eye nkwaje enti na brother wo ba sore no se wo ba me na se de wo no honam no wo hia no Yesu de ma wo a eye wamfa ma wo afa hye otim se me pacho bibiri eye nkwaje enti na wo pe. God should bless the man of God Prophet Samuel Medase Radisha wasi tio wasi abrantia ne ka kire Yesu Kristo se mi wura me di wachi me pese me di wachi na me so me di wachi na me nyankwa me di wachi the book of Luke chapter 9 verse number 57 wasi bra Yesu mondam wo mo ko na suafo ne kan wasi wo wura me pese me di wachi na me no wasuafo ne nantenam so so mo na me nyankwa na esese Yesu Kristo di ka de sanse me kire wasi sakrama watu enuma wo prebu hwa wo se hwa wo se na onipa ba no mi wo si wo ba bedi machi na wo ne manante no mimini ba bia mdi mtitu enti agenda fufuru bi na abrante ende ba Yesu amede hu wo sa nya hwekura no wate se Yesu Kristo ma nipa 5000 aduanedi wate se wasanyare wa wate se waye honie bebiri wo ma Peter koto drawa ayi dem afiri abo anu mu amba it definitely am say Yesu ye dusted person or ye dusted man of God or ye nkunya inti sa na tie dia me kudi na chi anya hwe kura no mabra bo besi me yi tio etina Yesu Kristo di ka dia se wo ya hye na dwene se krache se wo bedi machi dia me ankasa no menye obi amaye ye menye belonia inti me a wo bedi machi no fa hye wadwene se wo bedi machi atia asempa na dache wanya enkwaje dia ma wo kra wonim se no bi na Simons Mantuni no wodi sika bedi Peter no achi ananka no wo se ope hon konkron bibiri wo ho a enye nkwaje ntia enti Kristo mama ene adofo no Yesu Kristo a bepamo chew yenya akwanya ya bedi na chie no enye hunam agapade nti ne asum Kristo enye hunam breakthrough binti ena mpache di Kristo achi fine Ewurade timi ye saa ne ma no enu nti no odi ka kire yense yanhwehwe na henie ne te ne ka na dia ka odebeka yen ho enti se edi ka ma ya adwene ne akoma ne kosi dan kwaso a enu na akire no se eye ne pe se ode hunam fam oniema bi beka yen ho ama yakoma ato yeyem ama yenso ehu atima haaye ya ewoni nsem edi mesre se moma yenhye no so enti Yesu Kristo ede sa kasa na ekire enti nam se moma yenni Yesu achinsunu no kuremu kosi awieye enti ebia na wo life wi so enam sofo bi afutuo bi so enam odifo bi afutuo bi so enam wasabakani tutuo bi so enam mepacho bebere wakwa asore wodo ho ma Awurade a mepacho ti asem a Yesu Kristo ka se nda chiridie no enye hunamu ahotasem yese me ba ya na hunamu nyama bi beye fa hye otim se wo penkwa otaye wo ho yare ho amane ho ene sa ne ma we enwura dodo no adwenem enti ama bebere hunamu ensam ne nyama bi abubu won mabem wakwa asore 3 years 4 years 5 years 10 years onware we ja asore no okuomu no we ebensan kan me jai so ra se utim no obi kasa asa ma bompa ya sa na me lady baako kasa na me wo kan issues bi kire me na yedin komo na me tu no fo was so fo ma bompa ya sa so many years dia me hwe na me nsan kan so fo me nya dai en senye Awurade ne maame ye kan say kasa nyansa ni bi senka ade tu no fo a ana ukohye ne pafoforo bia bia didimu a anaso wanya ne patitu bia anaso wanya obi Kristo ase won che no won ne kudi sanko ko so uja mini baby enko o de pashe won nansa pa bibia be yeye obaje ne for God bless you was salvation is the key prophet said na kura we share bi enti enei no ama ene Kristo fo bebrebe adwen no dodo no ade no afri Yesu Kristo ahenie no asempa ode baaye no so akogina honam so nanso enye wo mo ya na sometimes ya sofo ne achechefo binom ya ye presenting some no ekire wo no
oba yesu be ye oye obema wo se obema wo no nyam obesesa wo obeyese eye no kure obe transform but it did time edi bransa no de honam from nyama bi ahye wo no nyam eye nkwaje ntina Kristo frɛ enti Yesu Kristo ka kire no was say John Luke chapter 9 verse number 57 was say as they were walking along someone said to Jesus, I will follow you wherever you go. Verse number 58 was but Jesus replied, foxes have dens to live in and bears have nets, but the Son of Man has no place even to lay his head. And at verse 59 was he said to another person, come and follow me. The man agreed, but he said, Lord, first let me return home and bury my father. She will be so deal. Was Yesu Kristo friend say o medi na chi ogitum so obedi Yesu achi was now so mama kwan na me nkosie mi papa ansa ene sa na ne enipa bebrebe utimi sa asem no waje di pa na so no ama no was asem de maje di pa o na so me boy ahye me boss at the end of this year, at the end of this month, at the end of 3 months time obeye biribi ama me obeme ska dia ho ahwan inti mma me kwai na me mame enkwaje na didi agrosa no brother pacho enkwaje na didi agrosa no o chena nya wo dia na no me no be ka ho asem tomorrow is not for us o chena nya me no mi no dia enti eba na enkwaje a eye once eda Yesu Kristo de ne sa ka o se wo je o no ama wo da nkwa no empupu ti God should bless you. Ayapa and ye hu adwuma sofo ye hu adwuma pa na a very good messenger here say the call media no so ahodo so pa radio show pa say message no we otro for say me dance ni wo ana hon konkron akoyi adi a che no ene enwumere bo be say 4:30 to 5 ya na message we ba me nche Kristo mu no kre me wo ho ma 4:30 to 5 ya evangelist prophet 4:30 to 5 ya na message we ba me nche Sam prophet Sam 4:30 ya and a message we ba me nche metia akunwam se ya metwo because we am say na message be na eko metwo ma me dwendwen ho na message we ba na je se hon konkron oye na dwuma wo kwa hodo bebre so Kristo ma mani adofo ewrade toye ti asem a abrante ne ka chezu Yesu no ade ne pe was wodi dimachi follow me Yesu Kristo ka kire no commanded say wo you follow me on say ba ko ne de ne pe wo was ewrade me pese me di wachi ba ko ne de ne pe that guy was willing to follow Christ and away so the Yesu Kristo no an appointing friend no oh difference no one na appointed it ye woni pa bebre wo no mo a they have been appointed by God, they have been appointed by Christ they have been called by the Holy Spirit but what they near me yi ne ho ano wo mo awurade afre wo mo no e o person of gumbe yi ne dwuma sometimes what yi ne ho di kire mo da esum obeso da yakura bia na obu drivers obeso da na Kenya go pasem obeso da na oye awurade adwuma obeso da na ne asofo bi ne asorofo bi tia na mo eye Kristo adwuma ne ade wo da so ti ho wo da sori yan wabu ne se eye da yeso keke mame Jesus Christ is calling you Yesu Kristo frɛw wo de adwuma bi ahye won say in spiritual esase manifest in physical e ma afoforo nya ngoje men twentwe wona ase bedi Yesu achi bedi Yesu Kristo achi na somo nukurem kosia wieye entwentwe wona ase na yede nyina yede owuo kwa owo yede ne ka obetima be fire at any time oduma ma Yesu Kristo agya Nyankopon obetima ba so at any time mom yam twentwen ene mase wose na ose ofofo se dimachi follow me and he agreed. The man agreed and said, Lord, first let me return home and bury my father. But Jesus told him, let the spiritually dead bury their own dead. Your duty is to go and preach about the kingdom of God. Yesu
Kristo kan na doma kyade ne adwuma wo frɛ no sɛ wonkonkoye e de kyerɛ no wase mawufuo nsi wo mawufuo me ma frɛ wo a wo do ho kototo abusuasɛm so obedi Yesu Kristo akyi na de abusuasɛm ene niema bi wurawura mu bebira e ha wadwene me ma me se enti obi aba Kristo mu yaka kyerɛ ne sɛ mewu a mensime yi ase sa sɔre we na so bɛkɔ de a mewu a mama yi sa me menda sɔre na so bɛkɔ de a ɛna sei kwasera sɔre na so bɛkɔ de a ɛna sei ana ensɛm bebrebe obi kura timi sei na danfo timi sei na adwene me sei ebere bi den time na mesua adwuma foforo eka kuma na nka madamfo me namfofuo mienu oba baako be mama baako ana maame bi omubu mabankura manka true faith asɔre kwanka me gyae mesua adwuma na fitam krofrom fitam dechem so krofrom fitam yes nam ta akoto aduane o enti be ya adwuma no a na hye evangelist be pacho me hoye me ye adwuma na mesua ye mechanic ya TV mechanic iron any TV any extension board ne sane mane ho adwuma na me na mesua me hu na ni su kakra fine but man fine ya adwuma na edru tell na say me call fitem wonu ma awianu makoto aduane gere na ma bia ono no to aduane gere ya ja ma be customer ti me du anu ate ama da ko no say na sori be na ukọ ana mse me ko jiri kokọ abrante kama pa na so ko jiri kokọ abra pa na re wunye serious ana so mommy na dey also there na fanboy pa na o password papa kwa ti o password papa kwa jidi na jidi so ya sori da na bia na geren mentimi ani atumanum sa chema mena nim sa na mami ade asori so me ba mo nche na nsem okekan die afi madam fo baako onso oni ni nua betena ehwa overseas ntina mete be omo ntina school time ene yet emotete na menya hente se wono ma beta na mko sra omo eno so ene sei same na akodi asori same na akodi asori me so me nkura brem nyina din same na no fa ne frem samse me nyini du ba bia na me ready samse abra boss na me say no samse ma da no dodo ma da nti samse no pa de me mpe ana me change no na me go fa David titi ami ko school samse na ne de frem my brother din samse ana ne de frem me ndi me papa wi nti me amehwe de odi na de no ana me na me kura samse omode to me kura me hwe babru mu no samse abra bo no ne heda nya yesa o ma da nti me so de satam so de ma sam kura de na me chak me nche kura me chiri kura me dim no ba kura nyina ho ni nkomo second de be me ntimi na me namfo nyina me ma ti ma sam de na me pempempempe se ebi kura beto me na me say no samse ne me mpe nti me stepfather ana se de dim papa de no a friend David it me fa David no and me fa David no ti sometimes me J school cause papa wu school no me jai satam form 2 JHS me nya boafo amana dom so me jai school no tena fia nti stepfather no be take over no and o yes said be assessem sa ku school no and on me na satam me na no ye weather a prison officer e wo central police station no ka empelemfo ni bi one na epenim pa me na nimpo to buy kuro no amene na mo waje school na me chichi mu nyina akere no said o mdi ni dim papa de no hwehwe me wa me school fees won tuam ko jiska anu didi matem ntimi so me jai me je school no so be ku school na msi ai satan so ma yakobolo na me ye basket kenten ye di team kuro martin tuisi no na adam de ba ekurase me ye bia na me de abai bremai ma ba beton minyama kakra wa enam de to aduane di etompa boa hye ye mbibia na koto bicycle na de kubu ewu yekrum tibina na buy no so no you need to go to school obekọ na msiai
Satam no mati school no foforo so ye krum esanse kodi esanse na me start ye na me boy see start school kra sa na me de be fa eye me papa ne din eye David na me de kan owusom na be ye ma de nyina ato mu abasi ne ti me namfofo ne obia ye de mo frem David but wo komi krum pa na me se wa matete wa same jo same na me say same na enya dwuma biem misie no kura ache misie eni kratem abofo kura nyintum osoro kura nyintum ti munyim firim ti David no a ana agina mu a abepem sabere aye denam hallelujah tio na menamfofo yi etme na wo betena kumase na wo sua adwuma na sorbe na akosi wo kugidi na gidi ya sore afi na mehwe menamfofo no mienu wonu onu oba ne bema na asama mo kere oso wo braja na wo esansi wo commit wo Pentecost kama na wo betena kumase aso kugidi da gidi ya sore atete kwa asore we ya sore enti wo ko na wo ba na wo hwe wonyina so asore we beboa ya wo masema dwene mi firo mo nchemba fie nyina na mesu makofitem koto aduane adi na maami ase mi dey mi ba fie so na namfofo frɛ na mko ba bi omotia omsi gidi kokko nya asore na nkrofo yi afi me baya me kwa asore makro na nkonkora fudifo maka se pani yi mo ni abrantie nkasa papa na enipa bi ahya ase ekeka nsem be kire na mo mompa yi a asore no bejai jai akaka krebi e wa no mo frɛ me bra pani as wonu ya ne si no so bi dan de wo nim komo ono kura woni adamfo bi oba kuma se wono mo mi me ne ko adwuma oba fia wo hyefie sa woni komo eso na mi ankasa mi na minim ensem wa nkrofo ha se yere ka kire me hallelujah sa ne wiase we na tio se wa anyere wo ho a obi be se wo nyina so be se wa dwen awurade afra wo pa na so obi be ka kire se jiwani kakra wiase ya jidie kuku anim yero ho yanyani yamboyle kakra wa na se na jese ensem sa entienne obi ya urade dia esese wode ne ho ma Kristo na urade yusu no de ye nwuma papa ehye onu urade no nyam na bie kwampo ma na busua kura breakthrough bi si ho no ebe wiase na odi namfo achi odi nipa bi achi kakra obedie epiepie bi nti die nipa bi be ya ma nti chobi biri pankwa enini nsem anything can happen timomi anhwehwe Kristo akira kwan the book of Luke chapter 9 verse number 59 Yesu Kristo no na ponti you was say follow me or say allow me to go and bury my father was say mawufo si o mawufo but your duty is to go and preach the gospel. Jesus Christ told that guy was say your duty is to go and preach the gospel to the nation. Kone kwa ka ahini no asempa ekiri wiase kira foforo me dofo amene wahia wa ba Kristum what ma chede ne sei na die na wode yo what ma chede ne sei na edien na wode yo unim say last week I came and addressed a message bi and as a topic bi say onipa bia onyankopon amo adoma chede na wamfa anya adwuma wo Kristum no wu abekọ bu nsem jim awurade am ya ka topic bi bire wa hawo onipa bia awurade Yesu Kristo enam won konkron so ama wadoma chede ya wo ye Kristo ni wamfa anya adwuma bia abekọ bu nsem jim according to Matthew chapter 25 coming down Matthew 25 wasteti bedene enye ho na menam mena wa kan wasem bire bi atwam so ukute Kristo mu adoma chede no mfa anya adwuma Kristo mu a obekọ jim ejemu straight obekọ jim akwhye enti Kristo mama ene adofonom me say muma yedi Yesu Kristo achi ne ansum onukure mu o na ne pe no de afre ye
enti abrante Yesu Kristo ka kyerɛ so medinachi nanso wo haase de nsɛm yiyi ne ho ano obi ne bre ema awurade adwuma obi ne bre ema ne Kristo som obi ne bre ema adoma kyedi ekura no obi ne bre de ma ne kra nkwagye ana ode nam wiase saa ana de obedi babi odi ntibeto de obehye ana de bia na adwene wo so Yesu Kristo se ba me ba wiase no me ni babi a me de mitito na kyese Yesu ba ya no ono kra na no kyere no ono oye wiase agye nkwa a obetima komade ma bibia abawo enso no na ma ho kyerem enso na Kristofo ya toda na se ho kyere oni ma gidigidi ma ne abamu obu ne adwa lai why se mensan ka de we why sa de we achia why sa de we ache why sa de we se na ye complaini adofo no de yedi na chie no bodi ka kyere yen se yen iwiase betai iwiase time no mi anu a wo taye ama affect yadwuma wo wo taye ama me pacho affect yesikasemu wo taye ama wo taye no ebe affect yasundwie Yesu Kristo wose wo taye no awiase betaye no wo taye ni ama me pacho bebere ebe affect ye niam bebere wo wiase ade ebenya mu asundwie no mu ahoto no ebenya nsunsu so bad implication wo so asese ya nanso wose de obegina kodu awieye no se nipa koro no wono ena obegye no medofo mepa ho kyew ahobrasiem enche na mepon o pimi abegina akodu awieye me no mienu yemi se ho se enti yebetimi agina kodu awieye ana ye kosokwem se ye kosokwem a ye nyankunim dia botire me se wurade se o me enkunim dia botire o me ntimi kodu awieye o me ntimi kodu awieye bibie besi bia no Mr. Wurade say, Omaya Bemumo. Then to us on verse number 60 was it the man agreed, but said to the Lord, let me return home and bury my father. Verse 60, but Jesus told him, let the spiritually dead bury their own dead. Your duty is to go and preach about the kingdom of God. And another said, yes, Lord, I will follow you. But first, let me say goodbye to my family. But Jesus told him, anyone who put a hand to the plow and then and then looks back is not fit for the kingdom of God. Till verse number 62, Jesus told him, anyone who puts a hand to the plow and then looks back is not fit for the kingdom of God. The 70% Kenyan say Jesus Christ say, there also funtum that yemna or sign a chino on Fatama Hini. Do so funtum dadim no sana chino on Fatama Hinim. A dear ne funtum dadie. A ye dadie be anase a ye machine bia Kadeno equiafo e de dane asasiani and san umedio monobae. Na a ye dadie bia emu du. Et home dia homa so no dia koso ponkomu. Anase abua nantwie bim na omode ye asase so adwuma. Oba sirim bebia me wo ya me pacho mo de bi ye adwuma pa. Oba northern region baby am woya omuta de bi ye adwuma pa bede na de omode so tractor so ye fa no ye frɛ no plow fin ode eye machine ode dane asase ni tetene de na ye dade omuye ne dade modi ne sha utimi som na aboa ne ko nyina na dane asase ni na hwese sa dade we ewura form etimi kopim dunsini etimi kopim botai na chese emo ye du na woso na shake na aloko yesterday just wutimi di tu dan enkohine no anasa wudi timi di pejade na astake netienim enafom eho adwuma ye eden ehia wo hodenfo ehia obi a wodi teme eti Yesu Kristo de sa bene bui se obi a odi na chi no wote se obi a waso funtum dadiem de ya asase so adwuma enti se wo hwe muduro na wo hwe na adwuma no se die sitie na wo san wachi a wo se omfata na henie na che se heaven no you are not ready to go. Enti sa wode to de Yesu Kristo kan ho a ene sana Kristo akiri de na tie there are some enema bebrebe ya astake e wo Kristo sunim ebitimi yesi kasam etimi ya hokyere etimi ya tete pressure timi ba so en sohwe ahodo said wodi ka kan no e wo Matthew chapter 24 verse number what do we call it 9 hoban. Or say you shall be persecuted. And Yesu Giruso ayabedi na tie no e de se obi aso plowing machine mu no de ye adwuma. O bre papa
obre ede say yedwa ko gina kwaya no na seka wode do no enye nam wensam nyina be waawai hallelujah enti adofonom mesre wurade Yesu Kristo se omhome mu yemu no me ye honkronkron na omo yetumi ni ntimi nyina na ebre boni mu yi eweye bre mu yi wa ma wiase afefede antwe ansan akiri ndondo abo meka se me toa so a ene ye mbonde we ni part 2 ebeba Kristo ya adoma ochina me se di Yesu Kristo achi na somo no ewo nokurem kusi eweye wase de wo sofuntum dadiem na osan na chi no omfata mi wurade Yesu Kristo me ene eje nyankopon ahenie no na kire se yabedi Yesu Kristo achi se ma ewiase ade biara anase Yesu Kristo abedi achi no se yema bibi foforo bia bu yabam ne ye kase yentimi ne nante bim ye sa ye chiaksa ko wiase a ose enkwagye no ye nsanka bi habi kuru no yentimi enkonko wuram medafo kakra me de baye menim se wafa mu amba menso mafa mu amba mesre wurade so obekoso anu akaye na ensem hodo a ye bo hu dawuru wono na sem ani Kristo hu dawo boy obekoso ade na asem tumi bi yakoma mu bi yadwen obema ye ni adaho na obema ye honkonkro no me yakokoduro na yetimi anante na nsan wiase abone ahye momai na wopia enyankwa di Yesu Kristo achi na esom no wonukurim na fakodura wi yepem na enkunima bodira wasiesi ato me no mie no ensa atimi akabi Awurade nhwa na onya wadoye ontene ne ntienkyire ye nyina ebra wonya ewo dwumadie ho na na matrabe pem sabre onfere tumi so amfie nyina bone nche na wo nhiraye ewo Yesu dinemo amen. Meda adofuru mo nyina ase Awurade enhira adofuru mo nyina Obapa Jennifer, God bless you. And Obibia say, a beautiful lines on atom, Mia Watemenka, Evangelist David, True Faith Church International, Kumasi Soccer by Wood Village, Bola Junction Branch, and then you may what say, Meno Abeche Radiasem, Ghana time 8 p.m. Biano, your life is so. I decrease some ever. A fee, non do penetrate say the Jumadian Banavia. Mamma quickly. Na menko adofro manchan se bia na obi wo bibika de wote ye bia wo bibika yenti emfi won so ne ma menko